mo free SOMPA 106.5FM Accra no. Dedi makotene no ebini. Osuafo ye osho mai sikasem so na tona ye wo modern krata aba ya ne nyina no efa contract bia Afrexim Bank ene aban ne koye na ensem e won krata ni mu no ye bekenkan amamo. Professor Henry Kwesi Prempe and the Jemtenima Constitutional Review Committee was a Ghana washa attending no de achia no I am feni mono and tina ketashe yentimi SOMPA FM kuma no ba no deni Ora Alexander Fenyo Makin ede eto NPP amanyuko no womo mo hye nim se won betu franka ede ama wo nyina se campaigner womo eye free sabre ya kosi 31st January no womo hye no wo ni wo huni Okuji mai kwaku jampra wotoso miensa esi abanye ni sode hu na wode basa de fa no responsible cooperative mining aye beye no eye gudie tu a efa kwampa so no wagye atom se ebeboa afutuo akọ ediama womo edi dem ewo mu nipadua no akwa ho se so womo nsaka mo a womo nhye na womo meso emra mfaso. Honorable Kwabena Japan engineer, where a presidential aspirant at the New Patriotic Party, Amanyoko no chemse party for no, wamun party no party no, and say Ankrangra. Yede kasia no ebeko amanone Nigeria maino emu womo dia tu justice siade womni US abino aka pam ho se de be ya bombo ho asem wom betimi atoto ni ye ewo empotemo SMP kan we num ho ne de som sekase body free SOMPA 106.5FM Accra endpoint homeopathy clinic prem to brekase bono na wutie ne na ye ne de som won boxing day yi eye me AKOSUA ABOAGYE wo betimi afrem AKOSUA nhira anade nyame yehira no mene medoba ADWOA ASARE Wie ene yenhwe ensem a yede esomo enedai said be ya bibia ebeda babia eda na yeku yanimo no abanya tieko bia ye frɛ no Constitution Review Committee ojemtene ya wada no ye Professor Henry Kwesi Prempe adesede a wade atodwa no secretary hye no pre ne girimedie ne kankan a ekoso Ghana ha ne yepesi etu ase de a ene ne onu ne gidi se eye mfani mu atentene a achia idea monyosem awuremu no gisi yifiri ho ezasa wo sha attorney general ne office kura no a onipo no ono ya attorney general no oyemranim ni a wogina ho ye politician wogina ho emma abatom persuaso bi emma political party bi eti wei wa attorney general wogina ho ma political party bi wo ye strong politician wo so ya attorney general ene ye say de obeye no eye atentene ne ya achie fi se ne party ni dikan ansan wo man no waba eti se ye constitutional review na ya hwamamuom na ne asesa no se de be ye betimi aboa de fa ne selective justice atentene ne ya chia no etere bi ya se koye ma wo de ana me de ama wo ma fa de a ene na megem woni ma fa de ene na me de miam de fa ne selective justice wo se no de ebema Ghana ye bebre pa e se amonyofo a wo ma ge atentene ne aboso no eno nanam so amoman no ene na mba bia ye ne nam no. Testing of mineral resources in the president is a bad idea. Take it away. So there is a lot of that we have put on the president's shoulders, and it's a burden. So if we want a presidency that is effective, that is focused on governing rather than on doing patronage and politics every day, one of the things we think will best serve the presidency is to really not just, it's not a matter of whittling down their power, it's putting some systematic rules around it. So appointments, presidents will make appointments. Yeah. Eni ye Professor Henry Kwesi Prempe a we Jemtenima Constitution Review Committee a wo mo na mamu mra edibu Ghana na wo mo ye mu nsachraye e na wache na adwen said ye fa ne selective justice no a ne ya fa amonyoni no akwakwa ya aban lawyer panyini na saa ne ma na ekoso no eno e na ama okon ye kode tia kwata hyehye e wo Ghana ha no eye ato ape no Ghana aban enam asoye show mensi kasem enso womo de nkrata bi ababoti ankrata no emu asem no eyetiawa 3 lines pe ne womo kanyina ene se emre bi atwam afimpinu eni aduonu mienu no Ghana aban en African Export Import Bank ya womo twanitiawa efredo Afrexim Bank no womo ekọ entiase apam bia na eyesika esum US dollars no 750 million se wombe da ne chire ede ama Ghana aban ya womo nyina sensan
saa ntiase apam no ema saa sika no eba ye na wo mu echire mu saa sika no emu asem na kwakoye bebra momanfo kore kase eyade se emu nheda enna hoyie ye no kra no wo mu hunu so sanse so oman ni mu aye de ne yakopesika e de aba bebo oman no ho bra na sika kudu a enti se ede ben pa na aban no de aye ya omanfo nyina behunu se saa sika ye eba ye ade ba ko mienu miensa wei e na aban no atimi e de aye eno wo mu kire mu se omanfo bi kekan nsema hodo bebre e fa saa contract no ho na efri 2022 no abepem saa bre na aban ne hyeda ehu entimi si gina yese won bekosoa e de wo ho ahye saa contract nim anase won beyi wo mu ti e de efrase enti wo mu kire se beye mfie kakra nie enkomodie bebre e na Ghana aban ene Afrexim Bank for ADA afei e na abrewa eyipoma kwan mu a wo mu e de enkratai abase mentime ho ase ne ade biara na entwaye e wo Afrexim Bank for ne Ghana aban tem no sesi a wo matimi asiesie ama bibia akonkan a saa $750 million facility a edwumakuo no wo mo de eboa Ghana aban no e yade se wo mbekotsoa toaso na wo mo emienu edi enkita ho na timi aboa mo man ni sikasem so agina yi Meka wo se endpoint homeopathy clinic pram to breka sebo na wutie fi SOMPA 106.5FM Accra na sahwechira no traditional area ohene ya nanso man hene woda no eye okoji man kwaku jampra wotoso miensa wasi aban de dwumadie bia ba dwumadie ne nyina ne se de yefre no responsive cooperative mining no ye de ba be yadwuma asechire ne se ye ba betu agudi a efa kwampa so aye no osu ene wo ban ya wo beda na die na brabo pa ewom enye se bio abrabo fi eye osompa nso ne wo mu eno ne betimi aboa ma oman no nsuwa ne dwumadie ye die ne betimi akoyie na no wo chem se boa wo mine cooperative small scale mining society limited for no wo mo ne wo maka bom a kira no nso wo mo ne wo bedi dwuma na maburu dodo no a wo manya adwuma ye kobase ya baba bebie dwumadie bi ti seboa wo mine cooperative small scale mining society limited na no emabunu mu krom ho no wo mo anya hotoso eti wo no wo mu bedin nkita ho na nkita hodie mu no eniema akoyie na boa ama mpuntu aso emabunu no so ade na His Excellency Dramani John Mahama edi abane de yene ne ya adwene papa responsible cooperative mining ne de ye prinso ko sense yen sase ye make akra mekani say munya be start here youth no e ma mon disappoint wo mo because omo de omo hia ne adwuma good na mo bitu akono omo hia bi nti mo ba e ma mon disappoint youth no ene nanano say can say social corporate responsibility and no legally binding nti before some be chance you know say ye trust na ye agreement because so can say social corporate na afeni so now bremi hamper social corporate nti aso afeso na abreme hampa na eno ne se trebi kra hampa yi enti se SOMPA Accra se de ye si ye de ya ye che ye tiefo fortune rice anwane magiri ye de che ye tiefo ma bronya ye da wo dem a wo si ye bo upun papa ne ya bom wo bia mo ye hwan aye SOMPA Accra ye de bronya de ye brom se we de ye hu bi da radio station bi ani wanye bi da se obewe ne na ato dem ne ye de abro je SOMPA Accra nko ana mbeti bi aye ne sa enu bi na eka no eye se wote wono na bia mo ye ne sa mo yenya de ne yie na mfa so de emra sahwechira no traditional area oman na wodan no okoje man kwaku jampra a wotoso miensa futuo no na owie na municipal chief executive officer ma bibia ni anua so bekwai ono obo Sebastian Obin wono nso ne central for kasa na wo kyerem se responsible cooperative mining no se wo de hwe illegal mine na sa galamse na ne bo abira kra galamse ne de omo mfa hwe hu eno ane so omo sensase na omo sensuwa na nso de ye fa no responsible cooperative mining ne de nipa bako ne senti bi nkata nyame ni ena de akoro nti bi nya kwaye de ye nyina na ye yaye ne yie ne nyina eden fasode abra ye cooperative mining as say bana fasode bri e wo hu how they compare last time galamse ne na we de na nanom e ka hu youth groups ka hu Union Commission ka ho mines expert ka ho ntie de chankofo nyina be bom ma boye se be hia ba bia be hia expert obekire mining ho ne ma mining rep no ho be boye na nam nso se bi pa ba bia ye kono ye ba bia eni se ye kwa na nam be prompt se insum po ne ye kwa community ne se wonsu ho o me ko ho nti we nti se ye gi we ne tum cooperative mining tum na ye ya eno ho fa so gi degree singalam se ni enti galamse ne de ye se nya de pa wo mo ba so mo bekuyan ni botom nko ana wodwene so obenye sika gu no botom obedie wanya no ho se hyepe ezo na nsuo yi atete se kontebe
na nsase na apro se momone apro na ye bre nanso the fan responsible eye cooperative mining ne de enye wa wo betu agudie no kwa wo kura wa bi adwuma na nya wo nkwa na nanom ka ho police fo ka ho chese ye di dwumadie na atimi aboa na we ya futu a municipal chief executive officer ma bibia ni anwea so bekwae ono obo Sebastian Obey wade tu dwa wie na owura Jombedi ako wo ye trofo panyi ede maboa wo my cooperative small scale mining society limited wo mo nso ena eba be ye de fan responsive cooperative mining no a ye nyina ye ka ho ena ye ba be di dwuma no wo chem se wo mo de wo ma kire mo din wa bankratem ena dwumadie no mo ba be di no nya ba bia yenka se mom nko no makọ se wo hani te se de galamse fo no kreta bi asieye o ba bia nipa wuo no ne yetu gold etera bi kura no a wo mfa ho ba bia abosom te se wo ma abosom no kura hu se sabio abosonsom kura no sabio no eye jimi te se galamse fo na me hu se abosonsom ye jimi e se wo mutimi kọ ba bia bosom wo no matimi akoto gold bosom ne ntimi nyi wo mo hwe wo mutimi koto gold timi tu yetimi tu na nansa ne yetu na nati na bosom ti wo galamse fo no wo mani di shrine baby ye gunsa na baby ye sie nipa kro mutimi koto gold wo ho etimi kwa bosom fie na bosom si wo ne yetu ne ti ba akọ ne yetu ne dan ne yetu ne nsa na wo mo di excavator besi wo no ma to gold ne kọ sabosi ma bosom no eye nyansa wo mu o mekasa me ehwe no mo de akogi sika toto gold bi asisi sifia kese mo se de eti galamse ne de enye kura eti wono srei se wo sa de ne de ye ntwam na mia se ba bi ti se ba bi ye sie ni pa musie ye ba bi na nanom abosom wo asese ho nyina galamse fo akọ no eno ya tete pe sese ehwe na yetu ase When you are not so man of ABOAGYE who be in the concession free and kind, say Minas Commission, a man of concession, so may age. They will have really buy because none do complain. Say, it never probably concession, and then I'm so one woman, even though I saw you so. If any say, if we souvenir the idea, if you're going to see it, until no, it will have really buy. Almost saying, no, is asking woman catastrophe any tree. I know, say no, and I'm going to say, cooperative man in idiot. Yen ko ahim fono because community man na info say omunnim ho hwe omunkam was cooperative no yen ko ahim fono omunite asase ne so na wo man kasa enkyere baabi a eyese yetu gudu eyi wie enti we ye owura Jombedi ako a wo ye kyro for panyi de maboa wo man cooperative small scale mining society limited and wo chem so mo de baabi e be kyere wo mo no e ho no mmekwa kotuo nti se galamsefo no a wo matimi am ye hu se sabio se de bible kan se agbosonsom ye nkwase asem yi a wo mutimi kɔ busumfie timi kɔtu bosum firi ho etimi tu gold ne ade kɔ wo bra enye wo hwe na no kra mi modin wo mutimi kɔ nsuo bi ho nsuo bi agide nkrofo di bodua wo mutimi kɔ wiae wo mu wie nsuo no akromfo timi kɔ wie nsuo no esesa gold nyina akɔe na nanom ba ye na nsuo no a wo mu so wo mu gidie nkrofo di bodua no na akromfo abewia wo mu enti saa ne ma nyina enti na galamse no ye pese ye tu ase ne ye ho adwuma wo mu di wo mu na besi fom na timi aboa ama oh my Ghana afa no ntoma pa efra na ama ne boyi akuapem kwame omono asamoa wono ene tintim ye e de beso meka wo se kasebo a wutie eye endpoint homeopathic SOMPA kasebo enono Yemfri nananom a yetu wo monsa ne ade na yemfri ani kyeremu ewo ensemfofro mu dom kuma no ba no dani onu kro ya yemrase bedwani ede mo manfo ewo futu abato mpeswa so no nyamfo Alexander Fenyomakin ena wode ne bronya message aba fa ne Facebook so ne yekenkan bie wo kyerɛ sɛ adaworo ma New Patriotic Party NPP amanyuko no wo mo a wo mo hwɛ nim sɛ wo mbetu franka ede ama amanyuko nyame yadom ekoto wo mo so aba January ne de to so aduasa ba ko afimpinu ani aduonu nsia no wo besrɛ sɛ wo bia enhwɛ aspirant no wo mu ni wo mu huni wo campaign a wo ye hwɛ na fa wo message a wo pɛsɛ wo de magana fo wani so ade hunu ne niema a wo betimi aye no fa enumomu etu dwa na sebe kasantwie ni ayampia to ne saade ne de enya de sɛ ebeye yie kura na ebeboa amanyuko no wo se efiri sɛ wo mu di ncho afimpinu ani aduonu nan no eniema bebre wo hono mu a enkoye wo NPP amanyuko no mu eti sabre ya yedi bronye ya yeka Yesu awo yi wo mo enhwɛ samanyuko no so wo mbe wo ne foforo
na niema bi a wo mo ye ya ankoye emfie ye atwam nyina no wo mbetimi atoto niema se de be ya nyame ya domo a afempinu ani aduonu nwotwe 2028 wo mutimi kogina abato no ano a wo madi nkunim de ama NPP amanyukuo no na wo se we ya ye kan na ye ka amanyukuo enkabom na ye ka nidie na ye ka eniema hodo e de beto abonte ama na ya akono ama Ghana ni no a wono nso wote ho no mo a wotie campaign message no obehu se sabi esimesi a no obentin de na asem a wo kan eyade se muda ho ntimeto aba e de mano a ebetimi aboa wo se amanyukuo no ankasa a wo matwa mo ho no wo mo kokokoko ye niema sabi ensem fata no enye no e de betimi aboa wo se wosi ha tia Ghana fo nyina pi ni tichu ene MPP amanyukuo fo na wo ma obi biara afihia pa wo hwe ni mu se 31st January no wo mkọ abato no so a bibia ebetimi ayasumdwe Meka usa SOMPA 106.5FM akra kasebo from Tubre kasebo na ugusu a wutia wuni aba AKOSUA ABOAGYE nhame ADWOA ASARE de som wone eye boxi de nkrofo eja pade ne niema nkrofo de ache omo biebie so no ne ensu ye biebie kasebo a ede ne hwam so ne de afa SOMPA media group so na ye de amaw ye ko ye nim ye da so gina the New Patriotic Party amanyuko no mu no na owura kwabena ejama owura kwabena ejapon engineer 1 wode ato dwa so wono ye presidential aspirant a wo pre sa MPP fo betimi ato abama no betu franka edi ama party nenso no kra ye ba kope ye die hia ansa na ye de fata ewiase a ye tie yi awie yase ye die hia ansa na ye de fata MPP fo nsha nenso se MPP party ne di kan ansa na nipa foforo bi etimi aba MPP fo wo mo nsha nenso se wo mo party no ene di kan na se party ne di kan dia enu ne se wo mo fa na semhia party no ene di kan enye individual sanase ankrankra na kamia se bia party na dru sa brei enkrofo do nipa bi sense wo mo do party no MPP fo se bia se kwabena Japan na wodi nachi ananse Kenya Japan na wodi nachi ananse Bawumia na wodi nachi a ananse bia Dr. Duchum na wodi nachi a wodo sankrofo no se ne party no eti se sankrofo ni mpo enye ne party ne ntete wose sa suban we die se party no moye ne sa de ne mo betete se kontebe esese mo do mo party ne de di kan ansa na presidential candidate na na se aspirant no a wota na chi no no aba efise nka party ni ho a enka nipo na wo se wo do no nko ni ho eti wose se wo ye MPP ni etie ne yi sa MPP party ni ho a sa ni pa no a wo se wo do no enko ni ho ene bronya chane ne so me no wose wo nyina esi obegira kase bona meka ma hye bronya chana wo behwe mi o Facebook a meka echene timitu na ba beto me hono so so still yes ye be hye no me di bronya Father Christmas no me di asima pampam me cha wo ba ahema na meka kase bono abonsa tu na beto ma no so na mapagya na masade asima pampam ma papagya ti hu a wo ba Facebook na be hu de me pa kire na engineer 1 kwabena Japan so wo besere se wo mo nyene wo mo party ne hu de di kan fi se nipa bi obeba bi abekọ nanso MPP party ne begina ho etu otumire kire si wase sei ADWOA ahen wo hoi ADWOA ahen wo kọ MPP wo ho enna owura kofo wo wai wawie ne de wo kọ MPP wo ho nana ekukufado his excellency wawie okọ NPP wo ho eti nipa bi obeba bi abetwam nanso party ne de tradition no etim de etim eti obesre NPP for se wo munyai se wo mo de wo do akohye nipa mu na wo mato wo party ato atwene nipa de beba akọ ADWOA ya ba okọ kofo aba ko akofo ado aba okọ MPP no de eti ho enti MPP no na SASum enye ankrankre so our first loyalty has to be to the elephant so Ansania transfer that loyalty whoever gets elected as a flag bearer in this case me bompa is enye me but anyawa enye hwe eye ko na wodom so enti me de suban pa any die a SA de man ho is very important to omunya se binum timi kotra television so radios asemo onim se enye no kre enso no oka ade a wo kan wonim se enye no kre nanso wonyire party ne ho nipa na wo support no nya wie na party ne gua obeden sa wo MPP ni na nipa na wo support no wonya na sa wo party no a wo pese kwaji 2 mi no agua e de na wo beye do wo party ne sin nipa na wo support no we ye engineer 1 kwabena Japan na futuo a wo de ama SOMPA kasebo e de asom wone awie
Doma Central Mensin Krache Penyini eye onunyanfo Dominic Adoma ameyawo na watufo selfutu we no ekọ e de amasebe nipa binum a wo madi dem ewo mu nipadua no emu no se empepi sankrofo ya ne ye wo madoye bebre ene nansemu entem wo sesa machines ahodo akade binum e de koche omanfo bi e wo mpotem ho anya kura de sewing machines ne hair dryer eyi machine ya ye de eyam fufuo ne bi ka ho wheelchair wom fridge wom enema hodo bebre na bronye wo moboaboa no e de kodan enipa makomako aduonum 50 ya wo madi dem e wodoma Central Mansi no emu no se e ya werehosem ye pa so obi wo ho a ye de machine bre na no waton chese adwuma na ese so wode ye no wo mfa nye woton ye ya wo giska no a no wode tensase wose enwa waso obi wo pa sebe ne nan bi ni ho anaso wo hu ade enso nsa wo benom no wo a wo ani kura wo nam ho no a wo ye wadwuma no wontimi nom sansa no wose sa ade na ekoso no de ya de bi ye hadwene pa enti wedie adawuru ma ye di bronya yi se adoye bi ba wo de wo maye no achi a omanfo no enhwese eso beba mfaso e de amom se de be ya adidida wo ho no mu eye echen adidi preku Yatamochi mfidi a yedo mamunyi munsom awa kumakam na monfa nko ye adwuma abeboa ma monso mo wan haramo na no social welfare chairman ka kire say beba monitoring no wa be friend say yebo ade aja wajo asemaba ade nti asemaba wo beje afidi a bedo ofufu be fa ko ye adwuma ko e wakoto no ndi be fa se baba behwe no wo dwane sa wo ka say wo pesika ka beba wo ska na be hu ha wa ne de open ti wo afidi a bedo ofufu na afidi a bedo ofufu say na baba ko ofufu 20 cities a day multiply by nipa 2 anya 20 cities I don't tell what on. You have a fridge. On the better rice can keep. So, no, no, or the consider no, no, you saw a woman, no, a bride, more say, Papa, Juma, no, you're so fast. Sabia, the Beradano, Sabi, when you take message. Doma Central MC Dominic Adoma ameyaw ene yetene nkan enwachi dwamtreni ya oda persons with disabilities wo mu ekuo no ano ewo Doma hinkuro honom owura Patrick Amuako enso ejina obia anemu eda wo mu asiye pa se MC ene ne team wo matimi ababeye wo mu ayebia etesa wo se afutuo no a wode amomo no nso no wo mu asom Minianmu a yensa ka enoma we ho na kwase mini de abane no ye no eso ani yedima ni ho adanse se yendomafo de yenya ahoro mensa within short time Dominic Amiao MC obetra akonwa no so no odi dwuma ma ye na se de yema na nim ngu ase na yeso ye nim ngu ase ntimi sramo se enoma na monsa kan no yemfa ni agro first ye frase no na sika ne kana omode ma ye wodi mo obi a onunu fie na odi akoto ensa no masna ko hwe ase bio eno na yedwunu hu se emwa ebise fie bia mansa wom genya ye nyina pepepe and sika no ayeba no ye fa nje ye nsem bio apart from wa wo go school apart from wa wo go hospital and dey wo ye be ma check am obo iska wo bank na yani ayaka no ye be mo aka ade a wo pe ene ya yekoti esesie yi eye owura Patrick Amuako wono na ye dwamtreni ema persons with disabilities ewo Doma hinkro amaneboyi yensentreni kwaku mensa abrampa ene de bae na yensentreni Eric Ananso de ababa bedan ye se aban wode ade sede ato aban anim se aban hwe se wo mo mre ene wo mo manyini wo mo bebu wo mo biti se sompa achede a nyame ya duma 1 January wo mo mre biti se emakunafo ene yawusia ye baba ye wo moyi eye wo branches a ewo Ghana ha nyina no saa ene wode ade sede ato aban anim se aban enye ne saa na ekuo bi ye fa ne Hands of Hope Foundation wo mo ene de sansem no atudwa na wo mo nsem wo de atudwa nyina ene se ye woni pa bebre wa setrem wo ni mmoa ne nsantimi enyare nachi ene ono akasa mu nso no na no aka tum efise wo hia amwa ye mre ebi masesem ebi yayarefo enti Hands of Hope Foundation e free America memo aba be ka kire ye sa ban kai sa nkrofo yi ena mpanifo pa obi wo ho a wo ye akokora wo ye abrewa ne maame ne papa ne ma wo wo mu nyina kora wu agya no etu ono wanyini woni hye na nipa obi wo kora wo hyedem a ekomtimi di no anu wawu eti sa nkrofo no yenkai wo mo pa na foundation isi de enti om free America ton be pie Ghana ha ne say wo mu nim se mobrofo wo ha enti wo mo baba yi wo mo mo na foundation wo mo de sede eto aban mu biem se ebra wo hye amampanifo asetem atumpon no ebeboa mo man afa ne ntoma pa efra eno sande tu dwa se bronya bre yi mu a yegusua edi bronya yi wo mo besese yankopon na de ne do baba akopede be che yen na se nyame che yade eti bronya wo nso cha ade te se de sompa akra
yɛnso yɛ chaade yi eti ade kyɛ ne de saa sɛ de sompa akra obi wɔ ne dem mu awada wɔntia ne se yɛ bɔ ne punum hwan ya yɛ sompa akra yɛ ne yɛgyina wo pono no o mo pɛde yɛ ya bro fortune rice ya bro frito ya bro magire gye na fa di bronya we de me hu bi da saa no na Hands of Hope Foundation for ne se yenye ne saa na yemfa moa na no mesuma jeri ma ne kɔ asaman se maami bi ofre yemfa kɔ esa maame no kora wonye stroke na ebra ye bɔ ne punu mu a ye de ye mo ne anwane ma nhira bi odi gu sompa akra so no wo hyira sompa akra saa eti yenye nwanwa se sompa akra ya tamfo nyame de na hye ye na ase efi se adoye na ye no eburo ya dwe ne ye nte ase so na nhira no so de so omudi gu mu ani enti Hands of Hope Foundation asre se yenye ne saa se de sompa akra fo ye no na yemmoa onipa wo mo mmere ayarefo ene wo mo ni bie na o masetene mu enye de ofemur to me nyina no oya ye na nuduradu hunu o widen okonanyim na obatampa na ni team a wo US approach memen oya wonanyim sum de ebia infini nkonanyim no ye benya bibiti de old age home another assisted living dem na wo friend wo hon ma wona asabio wonyi baby ti dem ye be ya ye the wheelchairs na the brand crofi say ye benya center ebia otowa ekohwara na chede wa hwe win prempren until they botwa na ma afina akọ na wi na ya be bibi because many hurricane even before and then ya do ye ni bia esa de yenya phone calls yentiments na obatampa si no ntempara na wa afrefie fu de wonko yenyipa na mbuap wie Otrofo panyini edimeku a yefre no Hands of Hope Foundation Quenadas one and central focus I ode to Erika na yanim se wo mo mpese di sa afe na kwa awie na nsa na sankrofo a wo mo mobo bi ti se nkokora ne mrewa ebi hyedem a woni obia no wo mbetimi anya setena pa na wo mo dwumadi esu wo mo so no nso wo mo kasa e de SOMPA FM ye mame awo mando ye da na ase dey say me we dey na apsia pa ye dwuno ye ntase ne ba waja amenye obo hen ye ma frama na ye nananom na ya jempa bote next adwo be no wo bia lo ye ya da hona asi umo no ma pa wa na ya se jempa bote wechi e ya se mo na afisia pa bibia ye ndemo ye na ntumo bibia ye ko bia le wo bompe am hon oh mo huni ye nyame na waje ana wa kan ya ma mi hu wa kana kuma mo wa bodum hene nyama otedam etam duku esi chire milo pano da afibu yedi ya mami kwa mi yenyu aje we enti wo hye video no ane yeyi kire wo no a safo kantanka man ntoso kakra bra Facebook page ne be hye ebi ye nifrafo ebi so ye nkokora ne mrewa ebi mu ye momo hui chess ne ade ye momo niema ene wo mo kasa a Erika nan de bra ye a sa ku a ye frɛ wo mo Hands of Hope Foundation omi from ne kamemu ede baaye ede be ye sankrofo yi mu ana aye anigi sempa anti bronyo a ye kai Yesu Kristo na woda if say we read John 3:16 o se de onyankopon do wiase na wode ne doba ba akopɛ maaye eti eduru bronya ye ma eduru bronya ye chaade eti saa ne ye no eti eduru bronya anya bia no wo chaade ye ketewa bi ensua na wonso abeche no nti na SOMPA media group aye SOMPA ye media group ahodo ni nyina na ye de SOMPA akyade ye de aba specifically ye de ma ema akunafo na awisia mobrowa wuni wu anu wabusua sa ohene ba ne de ne papa te ase o ohene ba ne de ne papa te ase wuni wawu a ne wabusua sa nanso SOMPA ene wabusua wate se wuni wu ne wabusua sa SOMPA ene wabusua oba kunani onyankopon se wonu na ye wukunu wose wo your husband to the widow ene ya SOMPA media group nso yenso ye husband to the widow yesi nyame name efse nyame wo fa nipa so na ye adwuma eti nyame ya duma 1st January 2026 ema kunafo ene ya wusia momra ye first come first serve basis na se wo abedi ka ba no ye first come eti ye ma esan na asa eti wo ba ntem ono abeje wo de na wokọ na de ye ne se wo Kumasi ye headquarters no SOMPA ewo ehwa overseas SOMPA Kumasi ehwa overseas no SOMPA Accra ye wo dome Watermelon Street aye no street 21 edan na ye 21 no emu
ɛna yɛwɔ eti wode dɔme market udu dɔme market na also hyehyɛ Rising Sun School no a yɛbɛn Rising Sun School no kan adampɔn miɛnsa na waduru yɛ so ɛna takwa sompa nso low cost hɔ no a takwa low cost ɛna wɔ Techiman sompa Techiman new site hɔ no ɛna wɔ Nkranza sompa Nkranza baabi a Sompa FM wɔ no a hɔ de yɛnimu ani yɛnimu mensew nom a mi kunu fi Nkranza fie ma ɛna no akyi no sunyane Sompa FM night market hɔ no a ɛna no nso ɛwɔ monhya no nso na nyame adom a 3rd January 2026 no yɛbɛkɔ Adom Needy Care Foundation ɛwɔ Asante Bekwai Fumesa na yakɔ akɔkyɛ wɔ mo ade enti mesra mo famina famina kusa na yakɔ akɔkyɛ wɔ mo ade ɛno yɛ Adom Needy Care Foundation ɛwɔ Asante Bekwai famina ɛhɔ ɛna 3rd January no yɛbɛsesa nneɛma a mode ba yɛ nyinaa na yɛde akɔkyɛ wɔ mo kama enti hyɛ no nso sɛ 1st January 2023 Sompa branches Kumasi your headquarters ehia overseas Accra Sompa Dome yɛbɛn Dome market Rising Sun School no Watermelon Street Takwa Sompa Takwa low cost Techiman Sompa Techiman new site Nkranza Sompa FM your premises ho Sunyane Sompa night market ho na 3rd January 2026 no ya ye adwuma yeguso a wo donation wo betimi dia ba say wo mobile money no a wo betimi asend sika no dia fa 059 855 9802 059 855 9802 and 024 1272990 024 1272990 Momo name ebeba ne di ebeba no eye Foster Blessed ana Blessed Foster anasa Terra One Media Foster Blessed anasa Terra One Media etifa bibra na onyankopon si okunani ene ewusia se ubo wo mo bosia ebra wo che wo mo ade a onyankopon se wo ene wabɔ ne bosia wono nyame no wabɔ ne bosia etifa sika ne fa 059 855 9802 ana 024 1272990 SOMPA FM 1272990 ana 059 855 9802 Ketua biensa na wodi aba Endpoint Homeopathy Clinic Prem to breka sebo ena wutie ne Dr. Duboaten to nsa fro zebra na yare ma nipa ye mobo Dr. Duboaten se wo kumase ye kronoma boahia sa bredie ene obie efri afia a 2025 bekwa wie no or ye free scan wo betwa scan for free e ma ne mema be hye wa wodie mbema be hye wo prostate Endpoint Homeopathy Clinic wo pawo anase premature ejaculation low sperm count, nerve diseases, kidney issues, liver issues, stroke. Ni nyina wo ye ho adwuma. Endpoint Homeopathy Clinic ni ayaresa papa ni ena spenters kwan no so be be fere shell signboard no ba ko ho ena tema community 22 ehon so be hu no physiotherapy and massaging wo de ye adwuma fan was 0244 wo fra Dr. Duboaten na befa wo so manatiefo ne ahwefo ne customers nyina afishia pa 0244 867068 0244 867068 and 027 423 4321 now with them time heba misha edro no aba ama yetu yare nyina ase eti time heba misha time eno no eti so no moto na aduane nya wode wo ye obi a honam yitaya wo ya wo ye obi nso a wo sori bia na honam nyina tutu wuji hu ba bia nyia Bomodian set time heba misha dro time heba misha ne di nubu na papa bia ye no wo ba no mu bia no waye wo nipadua ho adwuma bro nya idie ye ne yare tonkwanta ya pai eti num time heba misha time eye dro ya nyare ansa ne anom esi center table no to eti esori na pa ne ya bobi enumere koda ne ya bobi eti da bia ye gine na so te sa aboa papo time heba misha time freno ewo 0244417669 0244417669 onga Mama's helping hand eno no etuba ye aduane amaduane na ye woda promasido onga ene ye kamfo de ma o meka wo Sompa 106.5 FM Accra kasebo na wutie prem to bre kasebo a endpoint ekukuru ede asoa enti onga Mama's helping hand eno no eti wo kitchen no magic be ye adwuma bronyi nipa e ba besa wo aduane be ye wo moda ene ye bomodian se onga classic anase onga chicken no de be ye akokon kwan
anase akoko stew bi a wo ye ena onga stew nso ewo ho onga 3 mix no my all time favorite eno ye ginger garlic any onion any abot de afremu enti wo chinchinga no wo de fa ho agyan enya asem keto abire onye ye bedidi enti eye onga mama's helping hand onga 3 mix no na yasom onga eno ne spices a wo hia na wo benum nsuo bire onyen awoho ebe fie ni pe ba besrawo eye kasa natural mineral water kasa natural mineral water nie ensu papa nie kasa natural mineral water nie aboju nsuo nie kasa natural mineral water nie woni pedua beda wasehya no so se ni pedua no more than 70% eye ensuo a wono a ekoyie eye kasa natural mineral water Casaloma Ventures ene dia bedua so mo taifa enkran kasa natural mineral water Bok Hospital achi ho na wo taifa enti se wo pe bottled water sachet and also dispensers wudu sompa akra ye dispenser na esi ho no eye kasa natural mineral water for ene de maye bomadi answer obefre 020 6469430 020 6469430 and 0303 965780 0303 965780 na with them kasa natural mineral water abudunsu and no make us some pokasiebo and wuti efi sompa 106.5 FM Accra. Point homeopathy clinic Ghana had the obi enim say ye prostate na baby omutibi ye screening ema hu ni ye etu ase a na ye endpoint homeopathy clinic anase ye kidney ye liver problem wo fa baby na ajejo na de fa ne premature ejaculation no a ba ma bi a wo ne wodofo akwakwahia ase wo di ne ho agro ase wo tonte ene ye bra endpoint homeopathy clinic na ye moa e ma ne mema mo pa wo ye endpoint homeopathy clinic wo mo dem fua yare bia infections bi ne wo ho anase bia wo hwa wo fa baby na ajuju kidney problem prostate there endpoint homeopathy clinic kuma se ubehu endpoint homeopathy clinic e wo konoma boy here na Accra hanso so there wo mu gina mu ankasa e wo spintes bebre friend share signboard no hudru na obusa sa wo pe endpoint homeopathy clinic obia e be kire for endpoint e wo 0244867068 and 0274234321 endpoint homeopathy clinic wo mu dem me pa cho bra na me hwa de wo bag bra aden enanso biem time eba me hye ya me ka se yi ba kwin ani wayi me ensen bra sanya time eba me hye esia gyimi ni me fiefo enya de abaako ebeso yen we de udi se ofa ni nyina time eba me hye me ka se me di one dance ya heaven ena de mekwa akopie enti se malaria we draw ne time eba mixture enye enunku o de nanum ato a wontimi anidie no time eba mixture duro no ena ye ma o oba a wafa afuro de o ma akoda nofo ene akoda woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi se obeto aduro yi bi anoma hwe se wakọ hospital anase lab ameye hu se wo atridie malaria yi bi ansa se o petam heba mixture enu dudu atu a fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba akoso wo atonsu Monaco Junction eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers ene herbal shop dodo na emu Fre 0244 417669 Kayo set time no TIME time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo munu betu akọ FDA agi adwade nkratoa yi atu tontonte yenum nsane e fadwen ne e fadwen mpa se na nanu nim se bre bi beba ama tonti na 74 opa ye ne simple T74 abeye aduro tonti na 74 ana T74 asa twe ya dwene asina nanom dodo so se de na dodo bua ma nanom enyare basabasa no saa na tonti na 74 ana T74 ebu anipadua no emo immune support enti obi onum bie no abre bia ne ho denden tonti na 74 yi nso ya ye no se nsuo krokro wa kama enti ba bia wonam bia obetimi de wade akọ samene wa ankafi na ekroyi eda no nko na wie ye wa bra mennom T74 se mennom tonti na 74 menya hodin mennom ne da bia T74 yi eye hahama ene ye de aye na DHC ena aframa na ye kama saa no T74 ahoden ni apomuden kwa wokọ pharmacy ana ba bia to nwo bia ubenya tonti na 74 yi bia to T74 yi enye ma oba wa fafuro ana obi a oma nufo ana se obi a onya mfie dumienu eto phone 050162891 and 0246073498 FDA agi adwadi nkratoyi yi atom
TV, Emma Aketiapa. Emma Ketia Pampa, Busia Damasi, Korea Casiano, Ewa Manone, Nigeria, Abino, Womodia 2 Justice Siadie, Woman United States, America, Abino, Akambumu, Ya Nemenina, Edidana Quemu, Womo, Eba Bitu, Nipa Bonifoa. Woma sore se etuatefo ewo Nigeria ho anansem ntem womo tete womanfo na bronya yimu a ene yebomo amane se ukọ Nigeria manu emu a na enkramofo bi ahia ya womo ebompaye ene nipa binom ayisu se womo ye Boko Haram fo eno kra no womo aye nhwehwemu aka asisu dua se eye Boko Haram fo ene koye saade no womo koto topaye nkuma bi wo ho nam so ma nipa beye enum de womo to nanum wonse do afoforo beye duasanum so womo so ba bia womo da no ano odin ye pa na free sasa asemi ebeto dwana se Nigeria ho no bambo ho asem no akwakwa bibie wo ho na enne Boxing Day ya ena atena ya ehwe amanone ensem so ewo Nigeria man ni mu womo de nkrata abaya womo kirem sesisia no US aban ene womo akonakra na ya womo nyina te asese wombeboa Nigeria fo no makon ede etia sankrofo ya womo etete womanfo abrabo ewo empotem ho na kimibi imotimi ibimfa wono ne kasa edema Ministry of Foreign Affairs no ewo Nigeria ho wo kirem sesisia no eyade se intelligence ne de womanya bi ena strategies a womode ba no Boko Haram fo no womo nyina yie na ni nyina no eye se wombetimi ama bronya no aye asomdwe ede ama omanfo wo ho empo se yedi bronya ne wi asomdwe bekoso atena Nigeria manu emu eno so ena ye gina na awie yi ensema hodo ye boaboa no ede besom se Boxing Day kasebo special ewo SOMPA 106.5FM Accra no yedi ni nyina esi ede ama mo ne ede bai na de di mu akote ni bi ene se asoye show Messi kasem so ede atudwa se entiase apam a wo ne Afrexim Bank fo koye no eyade se wo moto aso Sanso na Professor Henry Kwesi Prempe a wo ye dwamtani Emma Constitution Review Committee wache na dwene se de fa selective justice anasa atentene ne yede mabi nenso yemfa mabi no eno ka ho bi nti na keta hwehwe ne proye ne dwurim die etetre ewo man Ghana dom kuma ba no dani e de futuo ama wo mo to franka ema manyoku no se wo mo campaign na wo mo beye wo mo hwe se ho beti sansam kro no anti ena engineer 1 kwabraje Japan so e de atudwa se obesre NPP for se womo no womo party no ensin se womo do ankrankra fi se ankrankra bi a wuta na chi no obekọ nanso party ne begina pintin Doma Central MC ene de afutuo akọ ediama persons with disabilities no se nipa binum adwene wom ho no wom beye wom adoya mo emfa ndane nsanom na oman hina owo sahichira no traditional area wakoje man kwaku jampra wotosom yensa agye atum se sa ban se wo de dwumadie bi efre no responsible cooperative mining ebeboa ama yetu galamse nase na ama galamse hu dwumadie no eha yensu wansuwa no ya bre nase yi Sara so ne de wo ekọ Nigeria mine mu se wo ne US for aka bomu ehwe se de be ya bambo ho nsem ebetimi agina bronya brim yene de kasebo yi esomo ene awie yi eyeme AKOSUA ABOAGYE wobetimi aframi AKOSUA nchira anade nyame ye hira no mene medoba ADWOA ASARE yemamu nyina official pa enso wie na endpoint homeopathy clinic enso mama official pa yeda wo mo nso ase wo se wa yaresa no na kachi ene wo eti bomodi ansa wo beba kasa na tramenu water ensu kroje a wonu bi aburo nyai yensi afefufuro na wo skin kra na ayefe Onga Mama's Helping Hand eno ene de ye aduane time eba mixture duro no aba malaria de ye ne tonkwanta ya pai sompa che de ye mama so atese nyame yadomo a 1st January 2026 no wobetimi akọ Sompa Media Group ye branch ni bia mu na Kumase ye headquarters wo ho Sompa ehwa overseas Sompa Accra Dome Watermelon Street eben Dome Market anasa Rising Sun School no takwa Sompa low cost na ho na wo Techimai Sompa Techimai New Side Enkranza Sompa FM premises ho sunya na ye Sompa FM Night Market ho a eben ho na wo na nyame yadoma 3rd January 2026 no Adum Needy Care Foundation ye beko ho na ye de niam amode bre no na ye de akwakwakwache wo mo kama eti eya no wabantem no wababaje wudie we ye emma ekunafo na mema no mo frɛ sɛ mo nso so amoyire no mawuo no mo ka ho ana da bi Bible mu ma hu be makunani bia de ehu ya ye ma ekunafo nyame so wanka sɛ wo ye wife to the widower the okan say wo ye wife to the widow eti no ye o se wo ye husband to the widow or your husband to the widow ba wanka say wo ye wife to the widower eti nyame anka sɛ me ye yere
Emma mema ekunafo ne mo ka se me ye kunu emo oba ekunafo eti so panso ye ni Nyankopon no enam ye ni nyame ne nam ti ba bi nyame nam no eho ne enam eti nyame ye kunu e de ma ekunafo de a ene SOMPA media group nso ye kunu ede ma ema ekunafo nti mema no a na mo fresa mo nso so mo yire no awuo no da bi bema de konekwa ye adwuma na fa hwe nkwara no ema na de tore bi ya na wo masem emobo eti mu nyina mo nhya no nso se 1st January 2026 no modi mo ho bagimi ye ka mo se SOMPA kasebo yi free 106.5 FM akra no efa ye headquarters e wokum se ye SOMPA 93.1 FM ayiko 100.9 Adamfopa radio Paris France SOMPA 101.1 FM watakwa takra de SOMPA 103.3 Tachiman SOMPA 106.1 Sunyane SOMPA 98.9 Enkranza SOMPA mensewonom 90.7 Domaya SOMPA 101.3 Mankesim ye Kingdom 106.1 FM Decoder so baby radio no SOMPA FM ye Facebook page no follow na like it na share SOMPA 106.5 FM Accra and na YouTube SOMPA FM live www.sompaonline.com so ubenya